ka say ade a Bible wo we Bible som buye papa ebi mo so ka say Bible ntroye bi keke ebi mo so ka say ade a Bible ani pada sani na watena se na on de wanwe ne nsem na ode agu Bible mtse na obi be ko school ya se ko to textbook we na bra be sua ne sa na Bible tie na ebusuafo ya ni say yanka say ya papa Tvgh Abosom say Tvgh Abosom no de oso ne na mo pa de Bible pa de ohun se Bible ne na mo Bible bibia esom bosa na papa ni nsem abrani abra no na ka fa Bible ho se mintumi nya osofu bi pa obetumi atia no with the exception of Reverend Isaac King opoku a oba betia yanka say papa Tvgh Abosom no minim obi obesa so atumi atia no biom na minim say ye den a obi beba abonta ba betia no woni nsem a okay ho Nebusiafo yanka say papa Tvgh Abosom abra ko Kingdom FM on ya fifi prat interview bi ekoso wo hono mo no ana o ka so no de ne wiase mo ba ye pa de do de besua Bible pa de akod besua od besua ana so de betie secular music ai so me ha no panu bi ana se nwum bi a beba krampa o de nyanse bi krampa o betie sa enyonyum ni bi a chen se onu pa de obeyi ne ho ediesi wo se onu de o tie ana so o sua Bible mu nsem na denti na ye papa yi o ka sansem we yenkoni nkohwe video nimbra. Oh, Papa B. Oh, nice. O Kenyansa. Kenyansa nenwum to de fe na kudwantwin so ho. Ono so nsem o ka no so emodu pa. They say wo schools nyina ba nyina ye call training college nyina kudwantwin no nwum an na fa ba frimo. Abawum Afrobeat. The same thing. Eba no Afro joint here. I mean, so what it stars libya. One pan here with our team. So we feel free time. Most of times, no, me fama dream ko work say. But okay, I'll bet you my dream. But boy, yeah, what tap on nine? Me tap. Oh, na so na de tap. BT mo so be tap on. And it be an so be can be one obefa asemo film. Okay. Very good. Intermediate they make can say young so na Ghana for na kasa no. Yemfa bribia say redeem no near that dinner ye fa no near. Senke fan sim bi wumu a. Nke bi se nipa wo ka sempa. The boy bra. Boy bra nke babo pa. She tie no keke. You tie the trouser. Tie the track keke. Senke fan sim no nke bi se du ba bi kra na senka obi be preachi. And what to say adwom no wo mu ba preach amount of fun for be say eno ye chance ko kinka Bible sir. Oh and then okay asem na so okay secular music now bit you know ye chance so be kwa kinka Bible. Oh na nye report ya say Jesus say Nyankopon yi me patrol menyesa ma to me for secular music compare me patrol ti me dey make you Jesus say Onyankopon ya atiasefo Onyankopon onye ewufo Onyankopon. Ntimi ametiase nyametimu. Ti nyametimu no kasa kire ne ma atiase ya. Mimu no bekasa afa. Nti fifi ti wonu mi se fifi nyame hu be wure mu no hya ase de ensem todwuma. Ono no nsem lese utie. Enye emumeri aduma hye oma. Ono no atwemu kodada no. Nsem na beka kire. Yenim no baby ya. Yen atiase ne be fe ensem ne de bebobra. The way I say what target and I say the be a attack or Bible so the Bible are your bonibiana. No, me more attack or Bible so me see a history. Abakosem. Abba etwem ye can come who say BBC ye brisu ye bi. Oti ase. Etu be so che say denke akozi buri ankotwara ma ye na nke ye ni hwinga. Ibi ne bibiaka. Say Moses no mo banyina na Bible bi ani ho. And so now they were serving God. And no 7 years so. Time Peter and Paul no by na Bible be any ho. And so now they were direct from God. Omuti Nyankopon ne edin ame asem ne adwuma. Enti say most of time say o de when si ba bi fa akosa na. Nyame nkonkon so twene ho. Eye say abribia no obebie wadwemu e de amanya me so nkasa nkyerɛw. Na obeti na asem na de be ye adwuma dan say de obi atwera to na kokinkan. Nipa ko na twero eyampa yesi ye twero na menio. Adi si ye say no kwese nya no kure menio. What you make say there be ana making if you see Onyankopon boso ni asase na asase esakasa sa time nya me bo no one ne ho se no bi ani ho yes Onyankopon to heaven ene nya me to heaven nya me to heaven obo heaven na hina na otie
nti you see those kind of things in nyina yɛ nsɛm a yɛatwerɛ abrɛ ɛgya yɛnim nso yɛgyidi yɛgyidi a yɛagye de wie yɛnyina no so na yɛnso yɛnyɛ biribi foforɔ ɛmfa ntoa so nti yɛdeɛ yɛhwɛ sɛ onyame bɛyi su yɛn so na yɛbree ɔde ayɛ biribi dan sɛ yɛbɛtena se na da biara deɛ obi abɛyɛ atwa mu kɔ no ɛne yɛka ho asɛm video yɛ akɔkɔhwɛ yɛ hu mesi ayɛ papa yi esika ne nsɛm esi faayɛ na woyɛ sɔfo na members ɛwɔ wase bebree otumi kɔ na sɛ wotumi ekotu bosom ne ade na kyerɛ bosom na wuti no krampo no sorry to say Ghana for ne bismen kancha wo sɛ wo kra no bibi hye wani ase wo yɛ beyibonsam na wo nyɛ beyibonsam na sɛ wo hu nda bible so wontie nyamesɛm a eba ne sɛ na wotumi kotu ɛyɛ bosom ebe mu so ka sɛ ya mpa sɛ yɛ ka sɛ wona ma na mo bosom no ntumi tuo na mbo ne abosomfo no ɛyɛ exchange wo gye mo tumi no na mo bibi kakra na abosomfo no abram ho ase tra wo so kakra ne hye wani ase saa no Ghana for say me man nto say papa ye hu tricks nyina eti hu sama wo kan de jai kan ye jai tie na aden na wo pa wo na ma na mo tumi fiti asore kakra ka say e ma members ba wa o church won mu bebre yes still ntumi nye bibia wo ka say na say mo na bu discount wo hu mama ya dwan kwesi Bible mu nsem bi o mo ka say many are called but few are chosen because we would there one am say one kasa wa call because you choose you can you choose pa dia en kenya dia obeka sansensem yi ebusia for ka say social media platforms no su nyina no uko YouTube by Attention TV or subscribe to our YouTube channel uko Facebook Attention Tvgh ewo hono like share comment ewo videos ni nyina so Mr. Jacob baby awobi anyame hwa wo hye ma wonti abom sabra ne frem ahema echa